Atiefoɔ ne adɔfoɔ ne ahwɛfoɔ a mo atwa ahyia ɛwɔ AKRO live dwumadi so ɛna nso memo bibia akɔ aba ɛba no kenkan me dwumadi so meda wase sɛ wode obri afɛm me ɛwɔ saa bere mu a meda wase pii dwumadi wonim sɛ yɛfi ase na wɔtwe pani na edin a ɛda so ɛyɛ kenkan me nhoma a yɛgu so rekan mprempren ɛyɛ eku sika a owura odi apreku ɛna ɛkyerɛw saa nhoma yi dwumadi aboafo a ɛboa yɛn miyetumi de brɛw ɛyɛ TY barber shop a ɛwɔ ekropɔn worifi 39 steps return akɔ aboasa a TY barber shop ɛwɔ saa fani mu ha yodi wo bio ɛyɛ Akuapem education trust fund also wɔyɛku a wɔatu wɔn ho asi wɔ sɛ Akuapem ni ba biara a wɔwie senior high school a pɛsɛ wɔtoa so kosua pɔn biara a ɔpɛ mu de wɔn so wɔ hɔ ma sɛ wɔbɛbua wo ɛwɔ sukuu kɔm sukuu fees ne ho tua nkwan ade ɛmɛnyɛ dadwene koraa nti sɛ wɔwie school na sɛ wowɔ good grade nkwan ade a Akuapem education trust fund ɛwɔ hɔ ma wɔn frɛ wɔn wɔ saa ahomatorofo yi so 0302 294 556 Mr. Subio 0302 294 556 FA osan wo baby biara ewo Akuapem mu ha na opɛ baby a obɛyɛ mobile money ama ho atɔ obɛtɔ credit ama ho atɔ nkwan ade a Jackie shop a ɛno nso wɔ ekropɔn obonkeje so anase bia a ofrɛ ne bridge so on the presby asɔre down no ɛna ɛbɛn nti wo pɛ baby a mobile money ama ho atɔ pa wo ti wo fikura na ofrɛ na obeye biribi ama credit wo demu emenyo ha okra ama wo ono so obetumi wo nsa betumi aka ni ɛwɔ 0545 926 400 0545 926 400 editi ebusuafo ene ahwefo amorehwe me ɛwɔ Facebook live me American kan ebusika homan ama mo midin a mete so ene Owura Eugene Opoku ushia mo Koranteng so a obetumi afrem akwan na meje wo so dodo se aropotua so akwayen anim de a ndasene a yehia no yefi nhoma na se kenkan fefefe na yekọ yen anim yewi ofa dikan kọ ofa etoso abien ene yerebekọ ofa etoso abiesa ene anan na bripo bema yatua so akwayen anim ne se nti mepese mebobo so anase mobo no tofa yeye na wotwe a etwa mu no nhoma no me yete asese efa ababa bi a ode eku ho na saa ababa yi na eja obeni ena ne na nso ne esibuwa nokwari ni na eku papa oyo obi ekuya ena oye na esa no kuya yi nti not na eku maame ana ne papa tenai wo chei ansa na wonya ba no bi eno mpo ansa na oba ne bebem no entumi antwen na mmoko ware foforo ba be kan asibuwa hu saa baba yi okoware din de obenwa bai oni anchakura na owo ma akwadwo bani na so adom wo wim wo eku a me kire de a asi baba wo eku nso asi wo eku wie no anchakura mami da ne benkum so na sie kan humani ya na erekamia yese okrabiribi edi bani achi ani ti biribiara obeye bia no ensini ye da obrehunu ani atete nkwa ana kwadwo bani nti ekokoba yese bra asi wi no na eku eye ketekete kura a efe kura na ogusu rututu da kro a na kwadwo bani akwakoye asum na afiri bi atu abiro se ankodo bekọ afum akwakokyere mmoya kakra no saa bere nimu a na ne nani ho a one na eja penalty no na eku de ne sakọhye dade firi a na eja asum no na etewo ne nsa fi ho woye hunuru bia se na wobe sanko de nsa ne betoya na nso odunsini a no re ya duru a ne din de ababi a Opoku entumi anya ho hwe ama anya ye na eku beye besin
Obenwa na enye ekune na nkasa na nso ɔware ekune agya amma mefa ne sɛ enya ne ban nkasa na mmom ɔyɛ ni obetumi bia sɛ eku nsa yi beye nti bibia wɔde ne bɛkɔ so odunsini hɔ sɛ wɔre toto ne nsa o so wɔre bibia wo bɛya na eku nsa na eye Obenwa bɔ ne ho mɔden bia nanso anye yie nanso eburubuntua na ka na asɛm sɛ eburubun kosua ade ebeye no ɛrensɛe da ɛno nso eku amfa saa de anhyɛ ne ho ani ho ya opi na mmom ɔtɔ so kɔ n'anim na ɔfa ɛtɔso abien nim no ɛkɔbae sɛ kwadwobani ɛyɛ eku agya kowui na owui no na ɛsɛ sɛ kwadwobani ne nua ne din de yawnam ɛna ɛsɛ sɛ edi kwadwobani ade efe ɔno na eku apakɔtena ne nkyɛn papa yi antew n'ani anhwɛ eku ɔpɛpɛ biara papa nankasa mu no na ɔyɛ ofifrafo ɔkɔwe nsani a enye yie ɛne ti ne ɛkɔkɔ bae ne sɛ ɔne ne yere ɛne ne mma di eku so abakomasɛm sɛ meka sɛ wodi ne bi so abakomasɛm a na kyerɛ sɛ biribiara no wɔn afa no sɛ ɔyɛ wɔn akoa a wɔyɛ no sɛdeɛ wɔpɛ biara sɛdeɛ bɛyɛ abofra no renyɛ anigye nanso anso hɔ adom wɔ wiem onyankopɔn bua a eku ma ne kokue baabi pa ɛne nti ɛwɔ fa a edi kan ɛne ne ɛtɔ so abien ne mu no aha na mede wobɛsi ne yɛaboa Owura akenkan ne mu ankasa na afei yɛahwɛ ne yɛsii wɔ hɔ nti bɛpɛ sɛ wobɛwɛ nwaso wobɛha w'ani na watie ne yie na menim sɛ nneɛma bebree na ɛwom a yɛbɛsua na mmom ansa na mede akenkan no bɛhyehyɛ so no yɛwɔ nsɛmfua bi sɛnea daa meka no nhoma no ɔkyerɛwfo no ɔde tete kasa edi dwuma ɛne nti sɛ yɛanhwɛ saa tete kasa yi ne yɛampɛ mu mmuae anaasɛ yɛampɛ mu nkyerɛase yi a mɛka no bɛwie na akɔyɛ sɛ maaka biribi a wɔnte ase yie na mepɛ sɛ bɛba saa ɛsane sɛ ɛnyɛ nhoma ne kan kɛkɛ na ɛho hia yɛn na mmom ne sua a yɛbɛsua nneɛma bi wɔ mu nso ho hia ɛne nti wɔde asɛmfua bi di dwuma sɛ watɔn n'aso adi sɛ ne asɛmfua no tena wɔka sɛ obi atɔn n'aso adi a ɛkyerɛ sɛ wɔka asɛm kyerɛ na ontie ne edi wɔ bio ɔsɛ wɔsianka no wɔka sɛ wɔsianka no a na kyerɛ sɛ obi rekɔyɛ biribi ɛna wɔn asiw ne ho kwan wɔn ama ne kwan ama wanyɛ nti ntɔkwa na esi na obi pɛ sɛ ankɔɔto hyɛ obi so na nipa ɛbɔ hyia no ɔkyerɛwfo no kyerɛ a wɔsianka no nti wɔsiw ne ho kwan ma wanto anhyɛ ɔbaako no so bio asɛmfua bi anaasɛ wɔbɔ odin bi ɔsɔ ɔbɔ aman suman takrakyɛw ɛno nso abakwasɛm mɛdɛ di sɛ ɛyɛ ɔkɔmfo anɔkye ɛna ɔyɛ maa na nɔɔsɛ etutu a na saa abere no ɔno na ɔyɛ asantehene a saa takrakyɛw yi sɛ wohyɛ a anaasɛ ɔhene bi wɔ ha odi ne atamfo so nkunim da biara da asɛmfo etwa to a wɔsan di dwuma a menim sɛ ɛbɛyɛ nipa bebree adwene mu kɛsrɛ ne kakra ne sɛ wɔka sɛ obi asopa obi a obi asopa obi yɛka sɛ obi asopa obi a na kyerɛ sɛ obi agu obi anum ase ɛne nti ahwɛfo ane atiefo nsɛm titiriw anaasɛ nsɛmfua a ɛwɔ mu a ɛbɛkyere nipa adwene anaasɛ ɛbɛtwere ma atiefo adwene so kakra ɛna nnɛ mede ne nyinaa ato mu anim yi nti sɛ wote wɔ akenkan nim a na mmuaeɛ a mede maa wo yi wɔde atoto ho na wapɛ ntease bi afi mu ɛne nti yɛbɛbɔ Owura akenkan nim ankasa yo merefi akenkan n'ase na saa fɛn ti asɛm a ɛda so ɛyɛ Eku Sika rekɔware ɔbrɛmpɔn aketesi ɔrekɔe ohu yɛ mifo papa bi aketesi ɔrekɔe daakye bi na ware wo
Wonanto ye me fe. Odo wo ho. Opa ka kire waja ena wona. Akete esi orukwe da chibi me ware wo. Afi bi mu a odwira dui no ekuko ofie se okoje nani kakra. Odwira no so ese. Nipa be sha ahinkro ni mu manto na wonya wonan sibe okra. Odwira no hyehye so fidwoda. Anopa no edumfu kobo opo mu kwan na boda wokofa odwira no fi po mu bai. Adechi wukuda no emiye subo ebubu twa jajo de afifim no emerema nso no mo nsa bowe wo akrodo wode ne saa adesan esan wukuda ne ye ni nti nipa bibie biara anko oja ho enu nti ya oda no ogwari didi nomen anopa no wokunwan a won adodo nuan di bi koma adofo obeti asimasifi na pitim patam worepem ode fufu a adeje unim obeti obentinfi na hweaw ya nom rehwe won sa ho adidi no achi emerema hyiehia afiafi nom nsa yi nsenkwa fida na jofa oyiri fosu gbo ogwa kese ma ne manfo be ma ne trinkwa afrishapa ni onyinche ademantrase ne seso a ne mpanyin ni abrempon atwa no mehia wo ma ne trinkwa wie no kafra odefo ma won nsa no men na wotwa prom adontenhiri no odikan ne chinisin yanse so udadim ifahini ne dinachi na abenti aka se katachi da hoso yie benkum hiri no di nifahini achi wo ka chinisin se obetimpren otwa mu no na atoja asehene ni ankobia abenti adi wunanim se kwakwie bro efe osabere machidom hene no opochidom ne chinisin se kantamanto na abentia a aboje fonfam ho bo abodin se kaka motobiro ni a ofresron kaka motobiro ni a mpanyin sron kokoko okoto kese a na apretenten orebo efe osabere machidom hene no opochidom ne chinisin se pinedo kakra bekan na abenti anso kanse kwakwie midiwachio kwakwie midiwachio wo hwa abrempon ani onyamfo a won ahyehye tete mpakan ma manchini sisi won so na wode asafundwom fonton from impintin ni asawrije won no a na hini ye def se o ma hine de misi esewani wa hyehye koso bosika botri yenyan ntwaban ihnepa abohene ni abohema atutu okra tenanim apakan num so obo man suman kakrachaw na narekono na atumpan bo ne mranse ohiri fosu brem abatankese bu ahema ba odehye kronkron ohiri fosu brempon kantamprodu asase a owo nua kantamanto brichiri hunade odehye kronkron ohiri fosu osipiti triku a mofre sron okuman nini ampon okuman nini odehye kronkron da sebre mu aguro nton mu ahenwa
Ohine fosu brimbon otopon ososo wa oto abe no chinsa kwa bibiri mu hene akwaja nkama owu anini bu ahima ba adeshi mu hene ba odeshi kronkron oko nyina no sa oboma a edi n'echi no boni mu richiechia ne nsem na afua a ehye ne nsem richiechia benkum ani nifa so no asafo mekurekure tuo di n'echi tu asafo nwom ni mpanyin a won akwa amiam yu no kɔ yu no ba de won kama gugu no tietie mu o na narebo oni o nkwa hene ade efeni o ni na brebre ohene nanto brebre ohene fosu no reba no ohene fosu ti apakan ma wori yu na sa no na ni koto ababa tietia fefe tuntum bi a ne nsa ba ko hye ntakakon mu anim na yi na ni ka hwe ho no ne ababa no ani hia ebio ahofe na ewo se yi wo hwe hin a esa nanim ani wo egu nitrim ano a odere moma ese a egu nanum onipa a Opoku a ewo so ubribri ne honam trotro bokoboko no a wo se ababa oso wani na ahu keka ne nantu ne kasam na ahu ofemu na enhu ne seso wodi ahrusi kosi anwumre fom na wokoja na ahemfi di wie odwira no nanso na weremfi ababawa oso no a ohunu no ope na achikwan srang na so te se achiam hene ya obuadi a wanya ne beebi kɔ no wo faase kwadwo bani sunmu no ba a ɔte na agya fi wo awoye bronso orechi ya oda anopa nana ya onam mbete a ago ifuni ajeman adabefo a wokura ogwan na atoya no yi dem bin show oma ongagwa bo ngamane tiem oma to no se wo ba ya enye boni bi ajeman ehuni beku na wanya no hu ani genti wasoma won se wo metwa ogwan emu na amanete enso adabefo no nua bia no mkwa esu won so ya aka no nso afiedi besoma akose eku se omo ne hu egwa o ehwa na ehina ene eku anim ni se eku beje no hoden so oje ne hoden na ehina affinity ahwefem a moja ana adabefo etwa egu ne nan ase na haw egukura odisu hiko ko shen dan mu a ne ra ho poto dino wode mrekenson sen ofino abobo ano no ofi ho kwai na no woreka ya woreka ne se ampa ababa yi de onso obiara chen oman hene ankasa huna efesi egudi arehu efisa asam na hawo no na awari pemu eti se de orekɔ ne den eja bi ni ho na wahwɛ no ena bi ni ho ne watunufo akyerɛ no kwan wo betwa ogwa
nanso enanse chipe no man hene soma mo beye ne ho ade ya na mpe se nanso wo kire se oni ho kwan kra adima nkurade a obi nye ne nsam so onkasa ehwa na twebo oka na anotu ani ahwefo ofa etoso ebisen ni akwa kosini meje dwom kakra afimi producer ho na mahome so na mereba na toaso akọ ofa etoso anan nim na yahwe ne ebekwa akosi se akubepene so ama ohene aware no anase obeye ne den momiamenye mahome kakra na meba ya toaso Osu fide to asu priyo priyo akwada oni ya odi sa ko shebe amambo bibro idu se o tri sa nane sano swenya e sama pape papa o piara wa eni le no yo ma hwefo ene matiefu amenworu mu ho sesi aya hu babia akenkan ne mpempenso aba bedu ya onam aya na ahweno se anko ma eku nware oman hene nanso sane ahoma ne kano agema nkurade a obentumi nye ne nsem ekude obunu hu abomfia se ne oye besin no anka aware yete se anka nyono na sefata nanso ohene nya de nsa ato no so obe ne den bio ye hwe ofa etoso nan no ne ye hwe ye ekokosi wo hono ma ware se afue inchi na maware jijefo inchi na maware oba sefu oba jijefo inchi na maware merekai achire wo se so fa etoso ananyi ti asem da so akoratwe sei aware yamura akenkan ni eku ye den etwa se oware ohene fosu wo ye ho hwe a enyeyi okwo sikesu kwobuabu ne ho sangba ofie aware no achi anche no man ni hu ni enti a na da ababa no nsa ba akose ntama mu no ohun ise ekua didem na anke esese oja no nanso na ahaw nana iye efise ebasa apa na wasopa afena no kurakura nanso ni titiriw no na eyodonti na onhu nia oye atono obisa no no kan ne eye nyina odan besi no ekire no ewowo ne kumam ma odo no bebre senka no mpo okantam se orinya eku de biara da esan eku nipa panti eni de bi na henkwa mfina ne ade a wowo ahemfini nyina pe na asem ene se aduanua twakontonkron bedu no so a ohwe manipa a ewo ahemfuo nyina nya bi di me da bi ni ho a eku benu aduan a obi beda kom mede se wani me hare o ana se ukọ he a je eku di aduan sie o bio ompe ne ho asem enye kuntan na oni ihenkwa ne mfena no so abakoma sem onye ahoshem entuatua nipa emma omahene sanea ne yerenom ahunyafo bi taaye no eyinum nyina enti wo bonidin a wo se enowa eku metewoso a na masore ne yam yese nsu wo frɛ no eku defo ebisensu a amansa ofie anyo no na efi kofi kraban ekudi ahemfi ho
ahye mfiri mma ɛkyɛe nso obi ehu sɛ ɔtokyima ɔkwan biara so ɛwom wohui sɛ bere biara na ntama gu ne kɔn mu de nanso ɔyɛ ayɛforo yi sɛ ɛbɛba amen eyi ɔmanhene yerenom mu panyin a wɔfrɛ no sɛkyerɛ a yɛ ɔbea kokonima hantan ni borofo sɛefo koratwefo sɛmpɛfo a n'ano keka no ɔno na ohui sɛ mpanyin ne mmofra nyinaa agye ako atom ɛno nti ɔtan n'ani ankasa da biara da obɛhyia agu no ɔka ne si n'anim som n'ano pɔkye n'ani hwɛ no ogyigye no pɛɛ amua no ɔsosɔɔ n'anum anka daa ohui sɛ daa ne daa nyinaa ɛpo nsa benkum hyɛ ntama mu wante ase na osii nkɛ ɔbɛhwehwɛ ahu nea nti a ɛte saa ampa ɔbaa bibirifo yi yɛyɛ akɔsii sɛ ohui sɛ aku yɛ basim sɛ ɔyɛɛ ne sɛ ɔma aperewa no ɛkyɛn nso na ɔnhu hwee akyiri no dakoro anɔpa a aku reguare asiesie ne ho akɔgua so no ɔhyɛ aguare a prɛko pɛ afena no anim ni n'ani po a aku so pɛ na ɔhyɛ da tetɛw na akyi sɛ onim sɛ obi hyɛ hɔ saa mmere no na mpanyin de asekan awe ahwerew nti anka ɔyɛ owu ba ɔtwea biara ani ho kwan saa nanso ti mmɔbɔ nti aku amua ammɔhyɛ nkyerɛ obi mpo ɔkorafo so pafo yi no tee pɛ ɔbɔɔ ho asere hehe na ani da bi wɔkeka no huhuhu sɛ ɔmanhene yere abɛɛforo no yɛ basim wɔn a wɔwɔ ɔhene fosu ho menasɛpɔ kekan sɛ ɛte saa de a wɔntu n'ade so efi sɛ ɔde fi aka akonnwa nea ɔte ade so no na nea wadi dɛm nsan wɔkyi kɔkɔɔkɔ nanso asɛm suro bɔgye sɛ enti wɔkae a na ɛyɛ ntwiri ne nkasagua wɔse akamfo asɛm o adanse ayo wokɔka a wanya ayo kɔka na nya amane o adanse ayo wɔkeka nsɛm pii tie ɔmanhene nanso ɛntu botae nea ɛyɛ na ogyare bɛtɔ kurom no na efi sɛkyerɛ a ɔfare bae ɔde mahu mɛka akoratwe ntwiri ne nkasagua kosii sɛ ɔne aku haman ɛyɛ asɛm a wɔde buu sɛkyerɛafo afei ne asɛm ɛfo ne ɛho aniwu nti ɔbɔ akutia ma dasebrɛ ankasa nyaa ne de wɔre sɛ okunu ne ɔyere ntam asɛm no ɔde abufu sɔre kan ehunu bebree tutu ɔmanhene tietia ɔne ne mpanyinfo anim efi n'ano a nana anhwɛ yie a ɔbɛma ne ho ada hɔ esan ɔbaa ahokorafo a wɔkɔware no nti watɔn n'aso adi ɔno de ɔmu ɔbaa tantan ogyenjan ɔmumɔ ɔkaa ne nyinaa na ɔpee kaa ho anka ɔbɛka ne ɛsen ɛyinom mpo nanso oduduu no ɔmanhene bufu tantantan ɔsɔre sɛ orikoyi sɛkyerɛ a asom nanso wosiankaa no sɛ nana ato agyeman nti ɔmɛyɛ so ade ose ɔno de
ni awaka no ya na waka won pene a wontwa ne ti anka na narrative Sika asa me na sekira a nanso impanyin se omenka opanyin bie mante ni asekira ye nana wone impanyin anim no ye nana yawo na okan se maware sefo inchi na maware jijefo inchi na maware oba sefo oba jijefo inchi na maware sekira ama nso ha okwo so twitwa mpoya me ko wie akiri no na esese omanhene epon aniti ahwefo ane atiefo amwo AKRO live so ena so Kenkan me dwumadi yi sa fan mu na ni besi na mom ansa na me de bebe wie no mesa wie nbi so na ya pe asua de bi afim ansa da se ne so akwayen anim fa ne se ene woni eku ka edi wo di se a den na obeye minim se otu ufi otu office otu den baby biara a wo bi anka obeka si anka wo mpene kura nanso esan eku a na owo mu ninti na ehu hia se one sa okura twifui ebeham se wo kwa kohwe ohine fosu brempon so a oyo ohine a na otie ne manfo asem ni mpanyin won won ahemfi ho wamfa ne se ono na oyo ma ahene eni ti ni obeka no eno na etwa tokura nanso sa bebu a obu yo ho so panyin due mante ni nti otie na sopem na otwa one ne yere kura twefo yi so asem no so kura ani ti dan ne ensu yerusu afim si ebenya abotre ewo yen dada setenam minim se enye aku nkwa na waware a nikunu esanwo obi ka no ho ebia na nso wo saate bia yim na nso mesre sanka nso befa aku tibia yibi na nka wafa ne suban pepepe na minim se onyankopon wo hoya ohun adasa nyina no mrepem no bibia beyeye so soro kasama wa onipa bia na obetumi asianka wo amahine brempon so minim se anansesem bi keke ene yereto wa ha nanso manokokotwea se koba se onfo no obi a okasati a otie aniti ye de dwumadi besia na makai wo mabuafo a TY baba shop sani ada meka no opese ohun efe o se oso no a TY baba shop na abeba na onga yuti ama ho efe mere bon ka bi o se Akuapem Education Trust Fund enso etayen echi wo se wa wie senior high school nkan na apese okosua hon bi emu de a bra na fa won we bisade beto won anim school fees sem nkan ade a emenya wo ha nkan ni hia ne se watwa wo bebua akwaniansa nyina so na efe jaki mobile money center eno so wo epropon ha bra credit na pa credit bia obi ma ni hia ne se network ne ne wo oman yi mu obenya bia ma mobile money so na person send ne mawa eno dwosum kura jaki aye ready ama aniti ya didwumadi ni nyina ba wie da se ne me no behia bio meda wase e wo wo bre a wonya ma ame oni nyame nko nyame hia